Asempa no said ye Marco tremaye. Tibako. Yesu Kristo Nyankopon ba asempa no mfitiaseɛ. Said ye watre odifo Isaiah nwoma no mu sɛ. Twa me soma me bɔfo ma di wanim. Ɔno na obesiesie wo kwan. Obi ne tiamu esra so sɛ. Monsiesie Awurade kwan. Mommanate mpɔntene. Yohane ba bɛbɔ asu esre so. Na wɔka adwensakra su bɔ a ɛde kɔbɔ ne fafire mu. Na Yuda asase nyinaa sofo ɛne Yerusalemfo firi kɔ ne nkyɛn. Na wɔka wɔn bɔne ma no bɔ wɔn nyinaa su asubɔnten Yordan mu. Na Yohane fra yomanwi ntoma ɛna nwoma bɔso bɔ nasene. Na odi ntutummɛ ɛne wiremu wo. Na wɔpae mu ka sɛ deɛ ne ho yɛ dene sene me di machi reba. Me sɛ me koto me sane ne mpaboa homa. Me deɛ me di nsuo na bɔ mosu. Na ɔno deɛ ɔde honkonkron na bɛbɔ mosu. Na ba sɛ nanimu no Yesu firi Nazaret a ɛwɔ Galilea bae. Na Yohane bɔ no su Yordan mu. Na ntɛm ara ofiri nsuo no mu no ohunu sɛ soro abue na honhom no risane sɛ buruburo ba ne so. Na ɛne bi firi soro bae sɛ wone me dɔba a wosɔmani. Na ntɛm ara honhom no twe no kɔ ɛsrɛ so. Na odi ɛsrɛ so hɔ adaduanan. Na Satan sɔ no hwɛe. Na wɔne mmoa na ɛwɔ hɔ. Na abɔfo bɛsom no. Na woyi Yohane maa ya kyiri no. Yesu ba Galilea bɛka Nyankopɔn ho asɛmpa kyerɛe. Na wɔka sɛ ɛbrɛ na wiedu. Onyankopɔn ahenie na bɛn. Monsakyera madwene. Na monye asɛmpa nini. Na ɔne nam Galilea po ho no. Ohunu Simon ne ne nua Andrea sɛ wogu asɛw apono mu. Na ɔyɛ akɔfofoɔ. Na Yesu see wɔn sɛ mummedi machi. Na mama mo ayɛ nipa yifoɔ. Na ntɛm ara ogya wɔn ɛsɛw ne hɔ bedi n'akyi. Na ofiri hɔ kɔ n'anim kakra no. Ohunu sɛ bedi oba Yakubu ne ne nua Yohane sɛ wɔn so wɔ koduo mu retetɛ wɔn asɛw mu. Na ntɛm ara wɔfrɛ wɔn. Na ogya wɔn agya sɛ bedi ne apaafoɔ no koduo no mu bedi n'akyi. Na okoduru Capernaum. Na ntɛm ara homeda no okohyia da mu kɔkyerɛkyerɛ. Na ne nkyerɛkyerɛ no yɛ wɔn ahodwiri. Efiri sɛ wɔkyerɛkyerɛ wɔn sɛ deɛ wɔwɔ tumi na nyɛ sɛ atwerɛfoɔ no. Na ɛbrɛ koro no ara na onipa bi wɔ wɔn hyia da no mu a wɔwɔ honhomfi. Na ɔteɛ mu sɛ ɛdeɛn na yɛne wo Yesu Nazareni wɔyɔ. Wo ba sɛ wo bɛsɛ yɛn. Minim wo nipa ko. Nyankopɔn ho tifoɔ no. Na Yesu tiatia no sɛ Muawa no na firi no mu kɔ. Na honhom fi no ma no sensenen. Na ɔde ne kɛseɛ tia mu na ofiri no mu kɔ. Na ɛyɛ wɔn nyinaa ho dwiri ɛma wobisa wɔn ho sɛ ɛdeɛni nkyerɛkyerɛ foforɔ ɔde tumi hyɛ honhom fi mpo na wotie no. Na ne ho asɛm firi hɔ ntɛm atrɛ kɔ Galilea ho nsase a atwa ahyia ne nyinaa so. Na ntɛm ara ofiri hyiadan no mu no ɔne Yakubu ne Yohane kɔ Simon ne Andrea fie. Na Simon aseba afoɛ da hɔ. Na ntɛm ara wɔka ne ho asɛm kyerɛɛ no. Na ɔba bɛsɔ ne nsa maa ne so na ɔfrɛ ni gyae na ɔsom wɔn. Na eduru anwummere a owia kɔtɔɔyɛ no wɔde wɔn a wɔn ho nya wɔn den ne wɔn a wɔwɔ honhommɔne nyinaa brɛ no. Na kuromu ne nyinaa bɛkyere ne so ɛpono na no. Na wɔsa nipa bebree a wɔyare nyarewa hodoɔ pii yadeɛ. Na utu ahonhommɔne pii. Na wɔama honhommɔne ne kwan sɛ wɔn kasa efiri sɛ na wonni no. Na wɔsɔle ahomakye firi adi. Na ɔkɔ ɛsrɛ so baabi. Na ɔkɔbɔ mpayɛ wɔ hɔ. Na Simon ne wɔn a wɔka ne ho ne tii no. Na ohunu no no wɔse ne sɛ nipa nyinaa hwehwɛ wo. Na wɔse wɔn sɛ Momiankɔ enkura a ɛdeda hɔ no mu. Na menkɔka asɛmpa no ɛhɔ nso. Na yɛnti ɛna mebaeɛ. Na ɔkɔka asɛm wɔ wɔn hyia dan mu Galilea nyinaa. Na otu ahonhombɔne. Na ɔkɔtani bi baa ne nkyɛn ɛbɛsrɛ no. Na ɔkɔtoo no sie ne sɛ sɛ wo pa wobɛtumi ama me ho afi. Na ɔyɛɛ ne mmɔbɔ
na wɔtene ne nsa kan no na ɔsee ne sɛ mepɛ wo ho mfi. ne ntɛm ara kwata ne firi ne ho na ne ho firi na ɔbra ne dendenden na wɔmaa ne firi adi ntɛm a na wɔsee ne sɛ hwɛ ɛnka asɛm biara nkyerɛ obiara na kɔ na fa ho kɔkyerɛ ɔsɔfoɔ na wahofrɛ nti kɔma deɛ Mose hyɛeɛ no na ɛnya adanseɛ ma wɔn. na ɔno deɛ wɔfiri adi no ofiti aseɛ kekaa ne pii na ɔma asɛm ne trɛe na enti wantumi anyi n'anim ankɔ kuro biara mu bio na mmom wɔtenaa ɛserɛ so hɔ nom na wɔfiri mmaa nyinaa baa ne nkyɛn. Marko Asɛmpa ti 2. na nna bi akyiri no ɔkɔɔ Kapernaum bio na wɔtie sɛ wɔwɔ fie na nnipa pii behyiaeɛ a enti wansene aboboa no hɔ mpo na wɔka asɛm kyerɛɛ wɔn na wɔde obi a wɔyɛle mmubu a nnipa 9 so no brɛɛ no na nkurɔfokuo no nti wɔntumi mmɛɛ no ɔkɔpaa adane a wɔwɔ mu no so na wɔtuu tokuro de kɛtɛ a obubuani ne da soɔ no ɛfaa mu gyegyaa mu tum mu na Yesu hunu wɔn gyidie no wɔsii obubuani ne sɛ ɔba wɔde wo bɔne afiriw. na atwerɛfoɔ a wɔtete hɔ no mu binom dwendwene wɔn akoma mu sɛ adɛn nti na oyi kasa saa wɔka bususɛm pa na obɛtumi de bɔne afire gye Onyankopɔn nko ara. na ntɛm ara a Yesu hunu ne honhom mu sɛ wɔdwendwene wɔn mu saa no wɔsee wɔn sɛ adɛn nti na modwendwene yeinom mo akoma mu. deɛ wɔhe ɛna ɛmmerɛ sɛ wɔbɛse obubuani no sɛ wɔde wo bɔne afiriw anaasɛ sɔre fa wo kɛtɛ na nante. na sɛnea ɛbɛyɔ na mbɛhunu sɛ onipa ba no wɔ tumi asase so sɛ wɔde bɔne firi nti. ɔsii obubuani ne sɛ mesew sɛ sɔre fa wo kɛtɛ na kɔ wo fie. na ɔsɔree na ntɛm ara ɔfaa ne kɛtɛ firi wɔn nyinaa anim kɔe na maa wɔn nyinaa ho dwirii wɔn na wɔhyɛ Onyankopɔn anim onyam kaa sɛ yɛnhunu sɛ bi da. na ofiri adi bio kɔ mpoano na nkurɔfoɔ no nyinaa baa ne nkyɛn na wɔkyerɛkyerɛ wɔn na wɔtwa mu no wɔhunu afiri ɔba Lewi sɛ wɔte atodiɛ na wɔsee ne sɛ di m'akyi. na ɔsɔre dii n'akyi na ɛbaa sɛ wɔte adidiɛ ne fie no togyefoɔ ne nnebɔneyɛfoɔ bebree ne Yesu ne n'asuafoɔ bɛtena adidiɛ na wɔdɔɔso na wodii n'akyi na atwerɛfoɔ a wɔfiri Farisifoɔ mu no hunu sɛ wɔne togyefoɔ ne nnebɔneyɛfoɔ didiɛ no wɔsii n'asuafoɔ ne sɛ adɛn nti na ɔne togyefoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ didie yi. na Yesu tiiɛ no wɔsii wɔn sɛ wɔn a wɔwɔ ahoɔden no ehia wɔn yaresafoɔ na mmom wɔn a wɔyareɛ no maamɛfrɛ teneneefoɔ na mebɛfrɛ nnebɔnyɛfoɔ. na Yohane asuafoɔ ne Farisifoɔ redi abuada na wɔba bɛsee ne sɛ adɛn nti na Yohane asuafoɔ ne Farisifoɔ asuafoɔ di abuada na asuafoɔ deɛ wɔnni abuada. ɛna Yesu sii wɔn sɛ ayeforo kunu ne wɔn wɔ hɔ yi ayefohyia mma bɛtumi adi abuada. mmerɛ dodoɔ a ayefokunu ɛwɔ wɔn nkyɛn no deɛ wɔntumi nni mmuada. na nna bi bɛba a wɔbɛfa ayeforo kunu no afiri wɔn nkyɛn ɛnum na wɔbɛdi abuada. obi mfa ntoma foforo sini ɛnta atade dada mu anyɛ saa ntɛmmu no bɛte afiri mu foforo no bɛfiri dada no mu na nteteɛ no yɛ kɛse. na obi mfa bobesa foforo ngu nwoma nkotokuo dada mu anyɛ saa bobesa foforo no bɛpaapa nkotokuo no na bobesa no ahwiehwie agu na nkotokuo no nso asɛe na wɔde bobesa foforo gu nkotokuo foforo mu. na ɛbaa sɛ ɔkɔfaa aburofuro bi mu homeda bi na n'asuafoɔ no rekorɔ no ofiti aseɛ pempa na aburo mɛtem no bi na Farisifoɔ no see no sɛ hwɛ adɛn nti na woyɔ deɛ ɛni ho kwan sɛ wɔyɛ no homeda yi. na ɔsee wɔn sɛ monkenkane deɛ David yɔɔyɛ ɛberɛ hia no ne kɔm dee no ne wɔn a wɔka no ho no pɛn sɛdeɛ ɔkɔ Onyankopɔn fie
Osofopani Abiata breso na okodi kyerɛ paano a obiara ni ho kwan sɛ odie gye osofo nkwara na ɔma wana wɔne no nam no bi nso no na ɔse wɔn sɛ onipa nti ɛna ɔyɛ ɔhomeda na ɛnyɛ homeda nti ɛna ɔyɛ onipa na nti onipa ba no yɛ homeda nso wura. Marko Asempa ti miɛnsa. Na ɔkɔ hyiadan mu bio. Na onipa bi wɔ hɔ a ne nsa awuo. Na wɔtɛɛ ne sɛ ɔbɛsa no yadeɛ homeda anaa na wakɔtoto n'ano. Na wɔsi onipa a ne nsa awuo ne sɛ sɔre gyina mfimfini. Na ɔsi wɔn sɛ ɛwɔ ho kwan sɛ wɔyɛ papa na abɔne homeda sɛ wɔgye obi nkwa anaasɛ wɔku no. Na wɔyɛ kom na wɔde abufuo hwɛ wɔn hyiae na wakoma dini nti ɛyɛ no ya. Na ɔsi onipa no sɛ tene wɔn nsa. Na wɔtene na ne nsa ne saa yie. Na Felisifoɔ ne firi adi no ntɛm a wɔne Helodifoɔ kotuu ne ho agyina sɛdeɛ obi kunu. Na Yesu ne n'asuafoɔ no twen wɔn ho kɔmpoano. Na nipakuo pii firi Galilea di n'akyi. Na wɔn a wɔfiri Judea ne Jerusalem ne Idumea ne Yordan agya ne wɔn a wɔwɔ Tiro ne Sidon fam nipakuo pii a wɔte nneɛma a wɔyɔɔyɛ ne baa ne nkyɛn. Na wɔsi n'asuafoɔ ne sɛ nkurɔfokuo no nti kodoɔ ketewa bi ntwɛn no na wɔankyere ne so. Na wɔsɛ nipa pii yadeɛ nti wɔne a wɔyare nyinaa bɛkyere ne so sɛ wɔbɛsoso ne mu. Na honhomfi nso hu no a wɔhwehwe ase n'anim na wɔteɛ mu sɛ wonne Nyankopɔn ba. Na ɔbra ne ketee sɛ wonyi nadi. Na ɔkɔɔ pepɔ so na ɔfrɛɛ wɔn a wɔno ara pɛ na wɔbaa ne nkyɛn. Na woyi wɔn mu dumienu sɛ ɔnka ne ho na ɔnsoma wɔn asɛnka na wanya ahonhommɔne tuo so tumi. Na woyi dumienu no na ɔtoo Simon edini Petro, Sebedio ba Yakubu ɛne ne nua Yohane, na ɔtoo wɔn din Bonages, aseɛ ne Apranaama, ne Andrea, ne Filipo, ne Betriomio, ne Mateo, ne Toma, ne Alfeo ba Yakubu, ne Tadio, ne Kanani Simon, ne Yuda Iskariot a oyi no maayɛ no. Na ɔbaafie na nkurɔfokuo behyia bio a enti wantumi anidi mpo. Na ne ho nipa teeɛ no ofiri baa sɛ ɔbɛtwe nakɔ efiri sɛ wɔkaa sɛ ne tiri mu ka no. Na atwerɛfo a ofiri Yerusalem baayɛ no kaa sɛ ɔwɔ Beelzebub na ahohommɔne pani so na ɔnam tu ahohommɔne. Na ɔfrɛ wɔn baa ne nkyɛn no ɔkasa kyerɛɛ wɔn bebuo mu sɛ ɛbɛyɛ dɛn na Satan betumi atu Satan. Na sɛ ahenni bi ne ne ho di asi a ahenni no ntimi nyina. Na sɛ efie bi ne ne ho di asi a efie no ntimi nyina. Na sɛ Satan sɔre ɔno ano so na ɔne ne ho di asi a ɔrentumi nyina. Na wie no obi ntumi nkɔ ɔhoɔdenfoɔ fie ɛnkɔfom n'adeɛ gye sɛ wɔkyekyere ɔhoɔdenfoɔ no kane ansa na wafom ne fie nneɛma. Nokorɛ mesɛ mo sɛ wɔde nipa ma bɔne ne abususɛm a wɔbɛka nyinaa bɛfiri wɔn. Na deɛ wɔbɛka abususɛm atia honhom kronkron no deɛ ɔrenya fafiri da na daa afɔbuo da ne so. efiri sɛ wɔkaa sɛ ɔwɔ honhomfi. ɛna ne nuanom begyina afikyire soma kɔɔ ne nkyɛn kɔfrɛɛ no. Na nkurɔfokuo tete ne ho na ɔsee wɔn sɛ hwɛ wo na ne wo nuanom hwehwɛ wɔ afikyire. Na obuaa wɔn sɛ hwanom ne me na ne me nuanom. Na otwaa n'ani hwɛɛ wɔn a wɔtete ne ho no hyiaeɛ no ɔkaa sɛ hwɛ me na ne me nuanom ni. Na obiara ɔbɛyɛ deɛ Onyankopɔn pɛ no ɔno ara ne me nuabarima ne me nuabaa ne me na. Marko Asempa ti 9. Na ofiti ase akyerɛkyerɛ bio mpoano
na nkofukuo pii hyia baa ne nkyɛn na enti ɔkɔɔkoduo mu kɔtena ase ɛpo no ani na nkurɔfoɔ kuo no nyinaa wɔ mpoano asase no so na ɔkyerɛkyerɛ wɔn nneɛma pii mebuo mu na wɔsee wɔn ne nkyerɛkyerɛ no mu sɛ muntie hwɛ ogufuo bi firi adi kogu aba na ba sɛ ɔreguo no ebi kogu nkwankyɛn na wiem nnomaa baa bɛsosɔe na ebi kogu aboɔ so deɛ dɔteɛ pii nie na ntamara na efifiriye efiri sɛ dɔteɛ no mu nnɔ ntira na owia firiye no ekusan na sɛ eni hini nti ewui na bi kogu nkasɛe mu na nkasɛe no nyini na emia no na anso aba na bi kogu asase pa mu na ɛso aba kɔɔso nyini na ɛtrɛe na ɛsoe ebi aduasa ebi aduosia ebi ɔha na ɔkaa sɛ deɛ ɔwɔ aso betie no ma no ntie na ɛka ɔno nko no wɔn a wɔwɔ ne ho ne dumienu no bisaa no ɛbɛ n'ase na ɔsee wɔn sɛ mo deɛ wɔde ama mo sɛ monhunu onyankopɔn ahenni no mu ahintasɛm no na wɔn a wɔwɔ akyiri no deɛ wɔkyerɛ wɔn ne nyinaa mebuo mu na ehunu deɛ wɔhunu na wɔnhunu mu na ɛteɛ nso wate na wɔnte aseɛ na dabi wɔanane wɔn ho na wɔamfa wɔn bɔne amfiri wɔn na ɔsee wɔn sɛ monim bɛyi na ɛbɛyɛ dɛn ɛna mobɛhunu ɛmɛ no nyinaa ogufoɔ no gu asɛm no na yenum ne wɔn a wɔwɔ nkwankyɛn no faako a wogu asɛm no na wonya te a ɛntamara Satan ba na obiyi asɛm a wagu no wɔ mu no na yenum nso ne wɔn a wogu wɔn aboɔ so no wɔn na wonya te asɛm no a ɛntamara wɔde anigye agye na ɛnye hini wɔn mu na wɔwɔ hɔ bere tiaa bi na kyerɛ no sɛ ensɛm no nti ahohia ana ɔtaa ba ɛntamara na to wɔn suntidua na yenum ne wɔn a wogu wɔn nkasɛe mu no wɔne wɔn a wɔte asɛm no na ɔbra yi mu dadwene ɛne ahonyadeɛ na ada ɛne nneɛma ɛkeka ho no ho akɔnɔ ɛba mu a emi asɛm no na ɛnso aba na yenum ne wɔn a wogu wɔn asase pa mu no wɔn a wɔte asɛm no na wɔgyeɛ na wɔso aba ebi aduasa na ebi aduosia na ebi ɔha na ɔsee wɔn sɛ wɔde kanea ba sɛ wɔde bɛhyɛ koraa anaa mpaase ɛnyɛ so wɔde bɛsi kanea dua so na biribiara ne kokoa mu a wɔrenyi nadie anaasɛ wɔde ahunta a ɛrena adie sɛ obi wɔ aso a wɔde bɛtie a ma no ntie na ɔsee wɔn sɛ monhwɛ yie deɛ moteɛ no ho susukora ko a mode susuo no wɔde bɛsusua ama mo na wɔde bi bɛka mo ho na deɛ ɔwɔ no wɔbɛma no na deɛ ɔnnie no deɛ ɔwɔ mpo wɔbɛgye ne nsɛm na ɔkaa sɛ sɛdeɛ onyankopɔn ahenni atie ni ɛte sɛ onipa bi gu aba wɔ fam na ɔda na onyane anadwo ne awia na aba no fifiri na enyini na onnim sɛdeɛ ɛyɔɔyɛ na asase no ara so aba eyi ahahan kane na afei ayɛ bɛtem na afei ayɛ awi a enyini bɛtem no mu na sɛ aba no nyini a ɛntemara ɔsoma ma wɔde nkantankranti kɔ efiri sɛ twabrɛ no adu na ɔkaa sɛ ɛde ho na yɛde onyankopɔn ahenni no bɛtoɔ anaasɛ ɛbɛbɛn na yɛbɛbu no ho ɛte sɛ sinapifue a wodua no fam a ɛyɛ aba hodoɔ ɛwɔ asase so nyinaa mu ketewa na odua a enyini na ɛyɛ kɛse sene fan nyinaa na eyiyi man akɛseɛ
Na wiem no ma tumi tena mu enwunase. Na ma etiti sei pi na odi ka asem kire won. Sɛdeɛ utumi ti aseɛ. Na wankwati bɛ ankasa ankyerɛ wɔn. Na ka wɔn ko ara a wɔkyerɛ n'asuafo no ne nyinaa ase. Na da no a eduru anwummerɛ no wɔse wɔn sɛ Moma yɛntwa nkɔ asuogya no ho a. na ogya nkrɔfokuro no kwa no wɔfa no ka wɔn ho koduo no mu sɛdeɛ ɔtaa yɛ no a. Na akoduo bi nso ka ne ho. Na ahum kɛseɛ bi tui. Na asorɔkye bubu begu koduo no mu a na ɛyɛ ayɛma. Na ɔno deɛ wɔwɔ koduo no to adasumyɛ so. Ɛna wonyane no se ne sɛ kyerɛkyerɛfoɔ yɛreyira yi ɛmfa wo ho. Na ɔsɔre teatea mframa no na ɔse apo ne sɛ Muawa no yekom. na mframa no gyae na ɛyɛ din. Na ɔse wɔn sɛ Adɛn na moyɛ ahufoɔ sɛ? Adɛn na monni gyidie? na wosuro yie na wɔsesee wɔn ho sɛ Onipa bɛn koraa ni na mframa ne ɛpo mpotie no yi. Marko Asempa Tinum. na oduru ɛpo n'agya Galasifoɔ asase so. Na ofiri koduo mu no ntɛm ara na onipa bi a wɔwɔ honhom fifiri abodan mu hyia no. Ɔno na ɔde abodan mu ayɛ ne tenablɛ. Na obiara ntumi mfa nkɔnsɔnkɔnsɔn mpo nkyekyeре no. Na wɔanya no mpokyerɛ ne nkɔnsɔnkɔnsɔn ngui. Na watete nkɔnsɔnkɔnsɔn no abubu mpokyerɛ no mu. Na obiara ntumi nnwodwo no. Na daa nadwo ne awia wɔwɔ abodan mu ne mmepɔ so teateam. Na ɔde abo twitwa ne ho. Na wohunu Yesu wɔ akyirikyiri no otutu mmirika bɛkotow no. Na wɔde ne kɛseɛ teɛ mu sɛ ɛdeɛn na yɛne wo Yesu Onyankopɔn ne wɔwɔ sorosoro ba wɔyɔ. Medɔ Onyankopɔn sɛ mpa me. Ɛfiri sɛ wase ne sɛ Wo honhomfi firi onipa no mu. na obisaa ne sɛ Wo din de sɛn? na obuaa sɛ ne din di ɛdɔm ɛfiri sɛ yɛyɛ bebree. Na ɔsrɛɛ no pii sɛ ɔmpam no mfiri asase no so. Nso na mprɛkokuo kɛseɛ bi wɔ bepɔ no ho hɔ redidi. Na honhommɔne no nyinaa srɛɛ no sɛ fam yɛnkɔ mprɛko no mu na yɛnkɔ hyɛne wɔn mu. Na wɔmaa wɔn kwan. Na honhomfi no firi adi wɔhyɛne mprɛkokuo no mu. Na ekuo no nyinaa bɔ kididi sane wɔbotan kɔn no ogu ɛpo no mu. Nso na wɔbɛyɛ sɛ mpini. Na wɔwu ɛpo no mu. Na wɔne a wɔhwɛ mprɛko no dwanee na wɔkɔka ne kuro no mu ɛne nkura n'ase. Na ofiri adi sɛ wɔkɔhwɛ deɛ aba. Na wɔbaa Yesu nkyɛn. Na obehunu deɛ honhommɔne wɔ ne soɔ no a ɔde ɛdɔm no sɛ wɔte hɔ fira ntoma. Na n'adwene mu ateɛ. Na osuroe. Na wɔn a wohunu yɛ no ka deɛ ɛyɛ deɛ honhommɔne wɔ ne soɔ no ne mprɛko no ho asɛm kyerɛɛ wɔn. Na ofiraseɛ srɛɛ no sɛ wɔmfiri wɔn hyia so nkɔ. Na osii koduo no mu. Deɛ anka honhommɔne wɔ ne soɔ no srɛɛ no sɛ ɔbɛtena ne nkyɛn. Nanso wɔama no kwan. Na wɔsee ne sɛ Kɔ wo fie w'abusuafoɔ nkyɛn na kɔka nneɔma a Awurade ayɔ ama woɔ ɛne mmɔborɔ a wɔhu woɔ no kyerɛ wɔn. Na osii mu kɔe. Na okufiti aseɛ ka nneɛma akɛse a Yesu yɔmaa no wɔ Dikapoli. Na ɛyɛ wɔn nyinaa nwanwa. Na Yesu tena akoduo mu twa ɛpo no baa asuogya bio no. Nkurɔfokuo pii behyiaa ne nkyɛn. Na ɔwɔ mpoano. Na hyiadan mu panyin baako a wɔfrɛ no Yellow Bae. Na ohunu no no ɔhwee ne nan ase. Na ɔsrɛ ne pii sɛ me babaa rewu na bra na fa wo nsa begu ne so na ne ho nyɛ no din na onya nkwa. Na ɔne ne si mu kɔe. Na nkurɔfokuo pii di n'akyi. Na wɔkyere ne so. Na wɔbaa bi a mogya atu ne mfinhyia dumienu. Na wɔhunu amane pii ayalesafoɔ bebree nsam. Na wɔahwere n'ahodeɛ nyinaa.
na anye ne yie bia na mmom ekɔso ti Yesu nka no be free na chi nkrofukuru no mu de ne nsa be kan atade na ɔka sɛ me de me nsa me kan atare nko ara me ho bɛɛ me den na ntamara amogya etunu no twai na wɔte ne honam mu sɛ na yade na gyai na ntamara Yesu hunu ne mu sɛ ahoɔden bi afiri ne mu na ɔdane ne ho nkrofukuru no mu ka sɛ hwan na wɔde ne ho ka matade ɛna nasuafo ne se ne sɛ ɔhu sɛ nkrofukuru no kyere wo so na wo se hwan na wɔde ne nsa ka me na otwa n'ani sɛ obehunu deɛ ɔyɛ adeɛ no na ɔbaa no nim deɛ ayɛ no wɔ ne mu nti ɔde suro ne ahopopo ba bɛhwee n'anim na ɔka ne kure nyinaa kyerɛ no na ɔse ne sɛ ɔbaba ugidie agyew kɔ asomdwe mu wo yadeɛ no nyae na wo ho nyɛ wo den ogusu rekasa no ofirihia da mu panni fie bɛka sɛ wo baba na wu aden na woda so ha ɔkyerɛkyerɛfo no na Yesu ani asɛm a wɔka n'akyi na wɔsihia da mu panni ne sɛ nsuro na gidiara na wama obiara ani n'akyi sɛ Petro ne Yakubu nua Yohane na oduru hia da mu panni no fie no obehunu nipa a wɔyɛ gyegyeegye ne wɔne a wɔresu na wɔreyɛ hopi na wɔhyɛ ne hɔ no ɔse wɔn sɛ aden na moyɛ gyegyeegye na musu abɔfra no nwui wada na wɔsere no na wɔpamo wɔn nyinaa na wɔfa abɔfra no agya ne ne na ne wɔn a wɔka ne ho no ɛkɔ faako a abɔfra ne da na wɔso abɔfra ne nsa se no sɛ talita kum aseɛ ne sɛ abayewa mesew sɛ nyane na ntɛm ara abaya no sɔre na wɔnante na wɔdi mfinhyia 12 na wɔn ho dwiri wɔn kɛse na wɔhyɛ wɔn dendenden sɛ wɔma obiara nte na wɔka sɛ wɔma ne biribi ni Marko Asempa Tinsia na ofiri hɔ kɔe na ɔbaa ne kurom na nasuafo no di n'akyi na homeda duruye no ofiti ase kyerɛkyerɛ hyiadan mu na nipa pii a ɔte yɛ ho dwiri wɔn na ɔka sɛ ɛhe na oyi kwanya nneɛma yie nyansa bɛn na ɔde ama no yi na saa hoɔde ne ɔde ne nsa yoyɛ aseɛ ne sɛn ɛnyɛ dua dwumfoɔ no Maria ba no Yakobo ɛne Yose ɛne Yuda ne Simon nom enuane ne na nye ne nua ma no ɔyɛ nkyɛn ha yi na ɔyɛ sintidi ama wɔn na Yesu see wɔn sɛ ɛne die mo odiifo gye ne kurom ne n'abusuafoɔ mu ne ne fie na wantumi anyɛ ahoɔdenneɛ biara hɔ gye ayalefoɔ kakraa bi na ɔde ne nsa egu wɔn so saa wɔn yadeɛ na wɔn gye a wɔnyi niyɛ no yɛ no nwanwa na okyinkyini nkura n'ase hyiae na ɔkyerɛkyerɛ na wɔfrɛ 12 ne baa ne nkyɛn na ofiti ase soma wɔn mienu na wɔma wɔn ahohomfi so ahoɔdene na wɔhyɛ sɛ wɔmfa bibiara ntu kwan gye poma nko ara wɔmfa aduane anaa kotokuo anaa sika wɔ wɔn abɔsoɔ mu na wɔnhyɛ mpaboa nso monhyɛ ntadeɛ mienu na ɔse wɔn sɛ baabiara mobɛhyɛ ne fie bi mu no ɛhɔ na montena nkoduru sɛ mobɛfiri hɔ akorɔ na wɔn a wɔrenye mo na wɔntie mo asɛm no sɛ mofiri hɔ rekɔ a momproporo mo nan ase mfuturo ani wɔn adanseɛ na wɔkɔkɔka asɛm sɛ wɔnsakra wɔn adwene na otutu ahohommɔne bebree na wɔde nwosra ayalefoɔ pii saa wɔn yadeɛ na ɔhene Herode tie efiri sɛ na ne din atrɛ na wɔka sɛ Yohana na ɔbɔ asu no anyane afiri awufuo mu enti na ahoɔden yi di dwuma wɔ ne mu na ebinom se ɛyɛ Elia na ebinom nso se ɛyɛ odiifo te sɛ adiifo no mu baako na Herode tie no wɔka sɛ
Yohane a mitwa ne tiri no ono na wanyane. Na Herode no ara asoma ma wabeso Yohane mu achi no ato afiase ne nua Filipo yire Herode anti efrise na waware no. Na Yohane ase Herode se wuni hu kwan se wo ware unua yire. Na Herode anya nomrasepo na opese ukunu nanso wantimi. Na Herode suro Yohane efrise wonim se oye onipatrene ne kronkron na obo ne ho ban na oritie no a ne ho yira no pii nanso ode anigye tie no. Na da se duru ya Herode ridi na woda no otopon ma na titire ne nasafo hene ne Galilea mpanimfo. Na Herode anu ara baba sai na oso Herode ne wona wone no ti adidie no ani. Ana wohene se ababa awa no se bisa me bibia ope na mema. Na waka no ntam se ade biara obebisa me no mema de kosi mahinie faso. Na ufri edi kosi ne na se Etie na minko bisa. Na waka se Yohana obosuo no ti. Na ntamwara wadi ahohere ba wohene nchen bebisa kan se Ipesa wodi Yohane suboni no ti to tafra botomo ma me sesei. Na eye wohene ya pii nanso ne ntam ne wona wone ne ti adidie no nti wampese okame no. Na ntamwara wohene suma obrafo chese wonfa ni tirimra yokutwa ni ti afiase ho. Wadi ni tiri ne to tafra botomu bai na wadi ma ababaawa no. Na ababaawa ne de koma ne na nesuafo ne tiye no oba befa ne mu no na wadi koto oboda bi mu. Na asomafo no boaboa won ano ba Yesu nchen na obeka de oyoye ne de okyerɛkyerɛye ne nyina kyerɛ no. Na wose won se monso mumra mesene nko esre so fa baabi na monko home kakra. Na wone a wore ba ne wone a wore kro dɔɔso na wanya adagye ani timpo. Na osimu nam koduo mu kɔ esre so fa baabi na nkrɔfo hunu wɔn sɛ wore kro nanso pii ni wɔn. Na wonam fomfrim nkuro no nyinaa mu tutum rika kɔ hɔ na utware wɔn ano. Na Yesu si fam no wohunu nkrɔfo kuo pii na wɔyɛ no mɔbɔ efiri sɛ na wati se nwane a woni hwefo efiti ase kyerɛkyerɛ wɔ niema pii. Na wonyunu ire adwo no esuafo ne ba ne nkyɛn bɛka sɛ aha yɛ esre so na onyu ya adwo ja wɔn kwan na wɔn konfuo ne nkura a atwa ahyia yi mu nkɔtɔ pan no bi ni. Na obisa wɔn sɛ Moa moma won biribini. Na wose no sɛ yen konkon to pano dinari ahenu na yemfama woni ana. Na wose won se pano ahe na mowo mon konkohwe. Na okohwe aye no oka se enum ne mpata mienu. Na wo hye won se wo ma wonyina tenatena se akuakuo esremono no so. Na wo tenatena se akuakuo oha ne aduonum na ofa pano num ne mpata mienu no na ohwe asuru hyira so na obubu pano no na wode ma nasuafo no se onchiche ma won na wachiche mpata mienu no nso mu ma wonyina na wonyina didi na wommen na watase mpropro wa nkyerɛnkyɛ du mienu mama ne mpata no nso bi na wona wodi pano no anusi mmelema mpimnum na ntamwara na wopiepia nasuafo no se wonkɔkuduo mu na wonni nanim nkɔ asuogya no ho a Bethsaida fam na wonya nkrofukuro no kwan ansa na woma wonkɔɔye no ɔkɔ bepɔ so mpaebɔ na eduru anwumre no na koduo no wɔ ɛpo no mfimfin na ɔno nko ara wɔ fam na wohunu wɔn sɛ wɔbrɛ ɔhare mu na mframa rehia wɔn na ɛbɛyɛ anadwo dasu a ɛtɔ so nan mu no wɔnam ɛpo ani baa wɔn nkyɛn na wɔrepɛ esan wɔn ho na ohunu ne sɛ wɔnam ɛpo ani no osusu sɛ ɛyɛ ɔsaman
na oteatea mu na wɔn nyinaa hunu no na wakoma tui na ntɛm ara wɔne wɔn kasae na ɔsee wɔn sɛ moma mo bontom yam mea munsuro na wɔkɔɔ wɔn nkyɛn kodoɔ no mu no mframa ni gyae na wɔn ho dwiri wɔn boro so na wɔante paano ho asɛm no ase ɛfiri sɛ na wɔn akoma apirim na otwaaye no oduru Genesaret asase so na osi fam na ofiri kodoɔ no mu no ntɛm ara na ohunu no na odimrika kokyini asase a atwa ahyia ne nyinaa so ofiti ase so a wɔn ho nyɛ wɔn din kɛtɛ so ade wɔn bae baabiara a wɔte sɛ wɔwɔ na baabiara a wɔkɔɔyɛ nkura ana nkuro ana mfuo mu no wɔde ayarefo begu edwa mu na wɔsrɛ ne sɛ wɔma wɔn ka natade anu nyunu nko ara na dodo a wɔkaaye no wɔn ho yɛ wɔn din. Marko Asempa Tinson. Na Farisifoɔ ne atwerɛfoɔ no mu binom a ofiri Yerusalem ba behia ne nkyɛn na wohunu n'asuafoɔ bi sɛ wɔde nsafin ɛne sɛ nsa a wanhohoro redi paano na Farisifoɔ ne Yudafoɔ nyinaa sɛ wanhohoro wɔn nsa yi a wɔnidi ɛfiri sɛ okura mpanimfoɔ atetesɛm mu na sɛ ofiri dwa ase ba na wanhohoro wɔn ho a wɔnidi na nneɛma pii keka ho a wɔgye sɛ obekutem nkuruwa ne mpɔɔdɔ ne kɔɔbresɛn ne ndamu ho hohoro ɛna Farisifoɔ ne atwerɛfoɔ no bisaa no sɛ ade nti na wasuafoɔ no enni mpanimfo atetesɛm so na wɔde nsafi didie na obua se wɔn sɛ edi sɛ Yesaia hyɛ mu nya atwomfoɔ ho nkɔm sɛdeɛ watwerɛ sɛ ɔman yi di wɔn ano na di mini na wakoma deɛ atwe firi me ho kɔ akyirikyiri na wɔsɔre me kwa na wɔkyerɛkyerɛ nsɛm a nnipa ahyehyɛ na moagya Nyankopɔn ahyɛdeɛ kura nnipa atetesɛm mu na ɔsee wɔn sɛ moayɛ adeɛ sɛ mokwae wɔ Nyankopɔn ahyɛdeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɔ na mobɛdi mo atetesɛm soɔ na Mose kaa sɛ di wagya ne wo nani ɛne deɛ ɔka agya anaa ɛna ho asɛmmɔne no owuo na ma no nwuo na mo deɛ mo se so onipa bi si n'agya anaa ne na sɛ adeɛ anka wode bɛnya me ho mfasoɔ no yɛ kɔban ɛne sɛ ayɛyɛdeɛ a na mo ma no nyɔ biribiara ɛma n'agya anaa ne na bio na mo de mo atetesɛm a mo kyerɛ no sɛe Onyankopɔn asɛm no na nneɛma ɛte sɛ yɛnum pii ɛna moyɔ na ɔfrɛ nkɔfokuro no nyinaa baa ne nkyɛn see wɔn sɛ mo nyinaa montie na monte aseɛ biribiara ne nipa ho a ɛkɔ ne mu a ɛbɛtumi agu ne ho fi sɛ obi wɔ aso a ɔde bɛtie a ɔntie na ofiri nkɔfokuro no nkyɛn baa fie no n'asuafoɔ no bisaa no bɛ n'ase na wɔsee wɔn sɛ mo nso monni nteaseɛ sei monhunu sɛ adeɛ biara ɛfiri nipa ho no na ɛkɔ no mu no ntumi ngu ne ho fi ɛfiri sɛ ɛnkɔna koma mu na ɛkɔ no yɛfunu mu na ɛfurugu yɛane mu ɔkaa yɛde ti aduane nyinaa ho na ɔkaa sɛ deɛ ɛfiri nipa mu ba no ɛno na gu nipa ho fi na nipa mu wɔ akoma mu na adwembɔne firi ba adwamansɛm akorɔnsɛm awudisɛm ayerefasɛm aniberebereɛ amumuyɔ nsisie ahohwie anibɔne abususɛm ahantan ne nkwasiasɛm nibɔne yi nyinaa firi nipa mu na ɛba na egu onipa ho fi na ɔsɔle firi hɔ kɔɔ Tilo ne Sidon fam na ɔkɔɔ efie bi mu na wampɛ sɛ obiara teɛ nanso wantumi ahunta na mmrum hɔ ara
Ọbaa bi a ne baba kuma bi wo honhomfi die ne nka no ọba behwe ne naase nso na ọba ne ye Helani na wo mu oye Silo foyikani na osre no se wontu honhommone nim firi ne baba no mu na Yesu se ne se mama me ansa na enye fe se wo fa madua ne toma nkramama na obua se ne se ewom Awurade na nkramama wo epono ase no nso di mofra no proprowa no bi na ose no se asemu nti kọ honhommone no afiri baba no mu na okọ ni fie no okohunu se honhommone no afiri kọ na ne baba no da mpa so na ofiri Tilo ahye so nam Sidon ba Galilea po ho fa Dikapoli ahye so na odi osutifo a wowuro dodo bre no na wosre ne se wonfa ne nsanto no so na ofa no firi nkrofokuo no mu ko nchen de ne nsatea hihye na sum na oti ntasuo de ka ne techrema na ohwe suru gu ahome na ose no se hefata ene se bui na naso no bue na ne techrema homa no sane ntemwara na otumi kasa yi na wobra won se won kan kire obiara nanso okoso bra won no na wokoso pa muka na eye won ho dwire broso na wokan se waye nieme nyina ye oma asutifo ti asem na oma emum kasa Marko asempa ti nwotwe nanumu a nkofukuro no dooso bio na woni bribi a wodie no Yesu frɛ asuafo ne bai se won se nkrofukuro ye me mobo efiri se watra me nkyɛn atoa so nansani na woni biribi a wodi na se megya won kwa ma wode komkofie a obɛtotɔ ba ha ɔkwa mu efiri se wo mu binum fra kyirikyiri na bae na nasuafo ne bua no se ɛhe fa na obi betumi anya paano a yɛn mu bedi ame wɔsesa so ha na obisa won se paano ahe na mowo na wɔka se enson na wɔhyɛ nkrofukuro no se won tena fam na wɔfa paano nson no daase bubui na wɔde ma nasuafo no se won kyema won na wɔkyema nkrofukuro no na wɔwɔ mpataa kakra wa bi na ohyira so kan se wonche eno nso ma won na odi men na otase mproprowa ekaaye no ntankirenche nso mama na wona wodi ye no beye se mpem nan na ogya won kwan na ntemwara oni nasuafo no kotena akuduo mu na woba damanu tafam na farisifo ni free buy do fiti ase bisebisa no nsem hwehwe ne nkyɛnse nkyerɛne a efiri soro de so no hwɛ na ogu ahome ne honhom mu ka sɛ adene ne mai hwehwɛ nkyerɛne yi nokora mesem sɛ mema ne mai nkyerɛne bia na ogya wɔn hɔ kɔtena akoduo mu bio kɔ asuogya no ho a na wɔn yure firi sɛ wɔfa paano na woni bribi wɔn nkyɛn koduo no mu sɛ paano baako pɛ na wɔse wɔn sɛ hwɛ monhwɛm ho ye farisifo moreka ene Herode moreka ho na wɔdwendwene sisi wɔn ho sɛ woni paano na Yesu hunu no wɔse wɔn sɛ ade na modwendwene paano a munie ho munya huni na monte ase maakoma da so aprim mo ani na monhunu ade na mo waso monte asem na monkae ibubu paano no mema nipa mpim no mpropro wan kyerɛnkyɛ ma he na motaseye ɛna ɔsie no sɛ dumienu na mebubu nson no mema nipa mpim no mpropro wan tekyerɛkyie ma he na motaseye ɛna ɔsie nson na ɔsie wɔn sɛ ɛna afei monte ase ara yi na oduru Beseda
Na wodi onifrani bi brɛ no. Na osrɛ ne sɛ wɔmfa ne nsa nka no. Na wɔsɔ onifrani ne nsa de ne firi akura n'ase. Na wɔte ntasuo gu n'ani so. De ne nsa gu ne so bisa no sɛ uhunu ade ana. Na ɔma n'ani so ka sɛ mihunu nipa aninam hɔ nanso mihunu wɔn sɛ nnua. Afei ɔde ne nsa gu n'ani so bio na ɔhwɛ adeɛ haa na ne ho sanee no na ohunu biribiara kan na ɔma no kɔ ne fie sɛ no sɛ nkɔ akura no mpo ase. Na Yesu ni n'asuafoɔ no firi hɔ kɔɔ Kesaria Filipi nkura ase. Na ɔkɔa mu no obisaa n'asuafoɔ ne sɛ nipa kasa me ne hwan? Na obuaa ne sɛ Yohane Osuboni, na ebinom se Elia, na ebinom nso se Yeremia na adiyifoɔ no mu baako. Na obisaa wɔn sɛ na mo deɛ mo se me ne hwan? Na Petro bua sie ne sɛ wone Kristo no. Na ɔbraa wɔn sɛ wɔnka ne ho asɛm nkyerɛ obiara. Na ofiti ase kyerɛkyerɛ wɔn sɛdeɛ ɛsɛ sɛ onipa ba no hunu amane pii. Na mpanimfoɔ ne asɔfo mpanin ne atwerɛfoɔ no po no. Na wokunu na ne nansa so wasɔre. Na ɔka asɛm no pefee. Na Petro de ne kɔ nkyɛn fiti ase ka n'anim. Na ɔdane ne ho hwɛ n'asuafoɔ no. Ka Petro anim sɛ firi mi so Satan. Ɛfiri sɛ wonwene Nyankopɔn deɛ na mmom nipa deɛ. Na ɔfrɛ nkurɔfokuo no ne n'asuafoɔ no bae ka kyerɛ wɔn sɛ obi pɛ sɛ odi m'akyiri a ɔmpa ne ho akyi na ɔmfa n'asɛnnua na ɔni m'akyi. Na obiara a ɔpɛ sɛ ɔgye ne kra nkwa no ɛbɛfiri ne nsa. Na deɛ ne kra bɛfiri ne nsa me ne asɛmpa no nti no ɔbɛgye no nkwa. Na sɛ onipa nya wiase nyinaa na ɔhwere ne kra a mfasoɔ bɛn na obenya? Anaasɛ deɛ na onipa bɛma de asesa ne kra? Na obiara a n'ani bɛwu me ne me nsɛm ho ɛnnɛ mma awaresɛefoɔ ne nnebɔnyɛfoɔ yi mu no ɔno nso ho bɛyɛ onipa ba no aniwu da a wɔne abɔfoɔ kronkron no bɛba wɔ Onyankopɔn animuonyam mu no. Marko Asɛmpa Tinkron. Na ɔse wɔn sɛ nokorɛ me se mo sɛ wɔn a wɔgyina ha yi binom wɔ hɔ a wɔnka wɔwuo nhwɛ de bɛkɔ akɔsi sɛ wɔbɛhunu Nyankopɔn ahenni no sɛ adi tumi aba. Na ɛno akyiri ne nsia no Yesu faa Petro ne Yakubu ne Yohane na ɔde wɔn kɔɔ bepɔ tentene bi so fa baabi. Na ɔsakyerɛe wɔ wɔn anim. Na n'atadeɛ hyerɛnee fitaa asase so ntomasifoɔ biara ntumi nhoa ne saa. Na Elia ne Mose yi wɔn ho adi kyerɛɛ wɔn. Na ɔne Yesu rekasa. Na Petro bua se Yesu sɛ Rabbi, ɛyɛ sɛ wɔ ha. Na meyɛma asese mmiɛnsa. Wo deɛ baako. Mose deɛ baako. Na Elia deɛ baako. Na onim deɛ wɔmmua. Ɛfiri sɛ na osuro yie. Na mununkum bi ba bɛkata wɔn so. Na ɛni bi firi mununkum no mu ka sɛ oyi ne me dɔba montie no. Na mununmu hɔ ara otwitwa wɔn ani no wɔnhunu obiara sɛ Yesu nko ara ne wɔn. Na osiane bepɔ no ɔbraa wɔn sɛ wɔn ka deɛ wɔhunu yɛ no nkyerɛ wɔ biara gye sɛ onipa ba no asɔle afiri awufu mu ansa. Na wɔn asɛm no ka wɔn tirim. Na obisabisa wɔn ho sɛ awufu mu sɔreɛ no ne deɛn. Na obisaa no sɛ adɛn na atwerɛfoɔ ka sɛ ɛsɛ sɛ Elia ba ansa? Na ɔse wɔn sɛ Elia ba ansa na wabɛsiesie nneɛma nyinaa mom deɛ. Na deɛ watwerɛ no onipa ba no ho sɛ obɛhunu amane pii na wabu n'animtia no ɛ. Na mese mo sɛ Elia ba dada na wayɛ deɛ wɔpɛ nyinaa sɛdeɛ watwerɛ wɔ ne ho no. Na oduru asuafoɔ no nkyɛn no ohunu nkurɔfokuo pii wɔ wɔn ho ne atwerɛfoɔ sɛ wɔne wɔn rebisabisa wɔn ho nsɛm. Na ntɛm ara
nkurɔfokuo no nyinaa hunu no wɔn ho dwiri wɔn na wɔde mmirika ba bɛkyia no na obisaa wɔn sɛ ɛde asɛm na mo ne wɔn bisabisa mo ho yi na nkurɔfokuo no mu baako buaa sɛ kyerɛkyerɛfoɔ mede me babarima a ɔwɔ ahonhommɔne mu me brɛ wo na baabiara a ɛso ne mu no ɛma no sensen na nana ɔretwa ahuro na ɔretware ne se na ɔrefom na meka me kyerɛ w'asuafo sɛ wɔntu no na wɔantumi na obuaa wɔn sɛ o ɛnɛ maa mo ni gyidie mentena mo nkyɛn nkɔduru da bɛn mentɔ me bo ase ma mo nkɔduru da bɛn momfa no mmerɛ me na ɔde no brɛɛ no na ohunu no ntɛm ara na honhom no maa no senseneyɛ na ɔhwe ase na obu faa so na n'ano twa ahuro na obisaa wɔ se sɛ na hini a yɛyɛɛ no na wɔkaa sɛ ɛfiri ne mmɔfrase na taa ka no to ogya ne nsum sɛ ɛbɛku no na sɛ wobɛtumi ayɛ ho biribi a hu yɛ mmɔbɔ na boa yɛ na Yesu see no sɛ wosi sɛ bɛtumi a nneɔma nyinaa bɛtumi ayɛ hɔ ama deɛ ɔgyidie na ntɛm ara abɔfra no agya kaa mu kaa sɛ megye me di boa me gye a menyiniɛ no na Yesu hunu sɛ nkurɔfoɔ no di mmirika reba no ɔteatea honhomfi no sɛ wo honhommum ne sotifoɔ mehyɛ wo sɛ firi ne mu na nsesa ne nkɔne mu bio na ɛteaa mu na ɛtwetwee no pii no ɛfiri ne mu na wɔyɛɛ sɛ owufoɔ ma nnipa pii kaa sɛ wawu na Yesu sɔɔ ne nsa maa no so na ɔsɔree na oduru fie no n'asuafoɔ no bisaa no wɔ nkyɛn sɛ adɛn nti na yɛn deɛ yɛntumi antu no na wɔsee wɔn sɛ saa deɛ yi deɛ nade ban wontumi mfa biribiara ntu no gye mpaebɔ ne abuada na ofiri hɔ nom no okotwaa mu Galilea na wampɛ sɛ obi teɛ na ɔkyerɛkyerɛ n'asuafoɔ no na wɔsee wɔn sɛ wɔde onipa ba no bɛhyɛ nipa nsa na waku no na wɔku no a ne nansa so ɔbɛsɔre na wante asɛm no ase na osuro sɛ obebisa no na ɔbaa Kapernaum na ɔwɔ fie no obisaa wɔn sɛ ɛdeɛ na modwendwene ho kwa mu no na omuaa wɔn ano ɛfiri sɛ ɔkwa mu no ɔdwendwene ho sɛ hwan ne wɔ mu ɔkɛseɛ na ɔtena ase frɛ 12 no na wɔsee wɔn sɛ sɛ obi pɛkan adi a ma ne wɔn nyinaa akyi na wɔnyɛ wɔn nyinaa somfoɔ na ɔfaa abɔfra bi de no gyinaa wɔn mfimfi na ɔyɛɛ no atuu see wɔn sɛ obiara a ɔbɛgye saa mmɔfra yi mu baako me din mu no gye me na obiara a ɔbɛgye me no ɛnyɛ me na ɔgye me na deɛ ɔsomaa me no na Yohane see no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ yɛhunu obi sɛ ɔde wo din retu ahonhommɔne na yɛbraa no ɛfiri sɛ onni yɛn akyi ɛna Yesu kaa sɛ mommra no na obiara ni hɔ a wɔde me din bɛyɛ ahoɔdenneɛ na wobɛtumi aka me ho asɛmmɔne ɛhɔ ara na deɛ ɔnyɛ biribi ntia yɛ no na ɔyɛ afa na obiara a ɔbɛma mo nsuo kuruwa ma anom sɛ moyɛ Kristo dia no nokorɛ me sɛ mo sɛ n'akatua remmɔ no na obiara a ɔbɛto nkuma yi a wɔgye me die yi mu baako suntidua no ɛyɛ ma no mmom sɛ wɔde wiyammoɔ kɛseɛ sene ne kɔn mu na wɔde no kɔto po mu na sɛ wo nsa to suntidua a twa ɛyɛ ma wo sɛ wode bɛsini bɛkɔ nkwa mu sene sɛ wowɔ nsa mmienu na wɔde wo bɛkɔ amanehunu kurom ogya a ɛrennum da no mu deɛ wɔn aboa nwuo na ogya no num na sɛ wo na to suntidua a twa ɛyɛ ma wo sɛ wode nansini bɛkɔ nkwa mu sene sɛ wowɔ na mmienu na wɔde wo bɛto amanehunu kurom deɛ wɔn aboa nwuo na ogya no num na sɛ wɔno tu suntidua a tu ɛyɛ ma wo sɛ wode ani korɔ bɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu sene sɛ wowɔ ani mmienu na wɔde wo bɛto amanehunu kurom deɛ wɔn aboa nwuo na ogya no num
na wɔde wogya bɛhyɛ nnipa nyinaa nkyene na wɔde nkyene bɛto afɔdeɛ nyinaa mu. Nkyene yɛ, na sɛ nkyene de tu firi mu a, ɛdeɛ na mode bɛhyɛ no nkyene? Munya nkyene mu a mu mu, na munya asomdwoeɛ mu mu. Marko Asempa Tidu. Na ɔsɔle firi hɔ ba Yudea fam ne Yordan agya no ho. Na nkurɔfoɔ akuakuo boaboa wɔn ano baa ne nkyɛn bio. Na sɛdeɛ wɔyɛ daa no, wɔkyerɛkyerɛ wɔn bio. Na Farisifoɔ no ba bebisaa no sɛ, ɔbarima wɔ ho kwan sɛ ogyaa ne yere anaa? Na ɔde sɔ n'ahwɛ. Na obua see wɔn sɛ, ɛdeɛ na Mose hyɛɛ mo no? Na wɔkaa sɛ, Mose maa kwan sɛ ɔntwerɛ awaregya yɛ nwoma ma no na wonyaa no. Na Yesu bua see wɔn sɛ, Maakoma din nti na wɔtwerɛ saa hyɛdeɛ yi maa mo. Ne firi adebɔ mfiti aseɛ no, ɔbarima ne ɔbaa ne Onyankopɔn bɔɔ wɔn. Yɛyi nti na onipa begya n'agya ne na hɔ, na ɔde ne ho akɔbɔ ne yere ho, na wɔn baanu akɔyɛ ɔhonam koro. Enti deɛ Onyankopɔn de abɔ mu no, ma onipa ntiti mu. Na ɔwɔ fie no, n'asuafoɔ no bisaa no asɛm no ara bio. Na wɔsee wɔn sɛ, obiara a obegyaa ne yere na ɔbɛware ɔfoforo no, na wasɛe awadeɛ ɔbaa no fam. Na sɛ ɔbaa no nso gyaa ne kunu na ɔware ɔfoforo a, na wasɛe awadeɛ. Na wɔde mmɔfra brɛɛ no sɛ, wɔmfa ne nsa ngu wɔn so. Na n'asuafoɔ no kaa wɔn a wɔde wɔn baa no anim. Na Yesu hui no, anyɛ n'abodwo. Na wɔsee wɔn sɛ, momma mmɔfra no kwan na wɔmmra me nkyɛn. Na monsi wɔn kwan, na yenum sɛ na Nyankopɔn ahenni no wɔ wɔn. Nokorɛ mese mo sɛ, obiara a ɔrenyi Nyankopɔn ahenni sɛ abɔfra no, ɔrenkɔmu koraa. Na ɔyɛɛ wɔn atuu de ne nsa guu wɔn so hyiraa wɔn. Na ofiri adi kɔɔ ɔkwan soɔ no, obi tutuu mmirika bɛkotow n'anim bisaa no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ pa, ɛdeɛn na menyɛ na manya daa nkwa? Na Yesu see no sɛ, adɛn na afrɛ me papa? Obiara nyɛ papa gye ɔbaako, ɔne Onyankopɔn. Wonim mmaransɛm no: nni awu, nsɛe awadeɛ, mmɔ korɔno, nni adansekuru, nsisi, di w'agya ne wo nani. Na ɔsee no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, yɛnim nyinaa mefiri me mmɔfraase na medii soɔ. Na Yesu hwɛɛ ne din, na ɔdɔɔ no. Na ɔsee no sɛ, aka wadeɛ baako. Kɔ na kɔtɔn deɛ wowɔ nyinaa, na fa ma ahiafoɔ, na wobɛnya agyapadeɛ ɔsoro, na bra bɛdi m'akyi. Na asɛm no nti, ɔmmunaa de awerɛhoɔ kɔe, ɛfiri sɛ na ɔwɔ ahonyadeɛ bebree. Ɛna Yesu hwɛɛ ne ho hyiae, see n'asuafoɔ no sɛ, sɛ moahunu din a ɛyɛ ma wɔn a wɔwɔ ahonyadeɛ sɛ wɔbɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu. Na ne nsɛm no yɛ asuafoɔ no ahodwiri. Na Yesu bua see wɔn bio sɛ, Ma, sɛ moahunu din a ɛyɛ ma wɔn a wɔde wɔn ho to ahonyadeɛ soɔ sɛ wɔbɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu. Ɛyɛ mmerɛ sɛ yoma bɛfa paneɛ aniwa mu sen sɛ ɔdefoɔ bɛkɔ Nyankopɔn ahenni mu. Na ɛyɛɛ wɔn ho dwiri boro so, na wɔsesee wɔn ho sɛ, ɛneɛ na hwan na wobɛtumi agye ne nkwa? Na Yesu hwɛɛ wɔn kaa sɛ, nipa fam na ɛntumi nyɛ hɔ, na ɛnyɛ Nyankopɔn fam. Ɛfiri sɛ Nyankopɔn fam deɛ nneɔma nyinaa bɛtumi ayɛ hɔ. Na Petro fiti aseɛ see no sɛ, hwɛ, ɛgya nneɛma nyinaa hɔ abɛdi w'akyi. Na Yesu kaa sɛ, nokorɛ mese mo sɛ, obiara ni hɔ a wagya efie anaa nuamarimanom anaa nuamaanom anaa ɛna anaa agya anaa ama anaa asase me ne asɛmpa no nti, na ɔrenya afie ɛne nuamarimanom ne nuamaanom ne ɛnanom ne mma ne asase mmɔho ɔha a ɔtaa ka ho, seesei wɔ bere yi mu ɛne daa nkwa.
wiase a ɛbɛba no mu. Na adikanfoɔ pii bɛka akyiri na akyikafoɔ abɛdi kan. Na wɔnam kwa so rekɔ Yerusalem na Yesu di wɔn anim na ɛyɛ wɔn ho dwiri na wɔn a wodi n'akyiri no suro na wɔfa adumienu no bio fiti aseɛ ka nneɛma a ɛbɛba ne so kyerɛ wɔn sɛ hwɛ yɛrekɔ Jerusalem na wɔbɛyi onipa ba no ahyɛ asɔfo mpanin ne atwerɛfoɔ nsa na wabu no kumfɔ na wayi no ama wiase amaaman mufoɔ na wagoro no ho na watete ntasuo gu ne so na waka no mpire na waku no na ne nansa soɔ no wasɔre bio. Na Sebedio ma Yakubu ne Yohane baa ne nkyɛn bɛsee no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ yɛpɛ sɛ biribiara a yɛbɛsrɛ wɔ no woyɛ ma yɛn. Na wɔsee wɔn sɛ ɛdeɛ na mopɛ sɛ meyɛ ma mo? Na ɔsee no sɛ deɛ yɛma yɛn ne sɛ ma yɛn mu baako ntena wɔ nifa na ɔbaako ntena wɔ benkum w'anim wɔ mu. Na Yesu see wɔn sɛ monim deɛ morebisa. Mobɛtumi sɛ monom kuruwa a menom anaa moma wɔde asubɔ a wɔde bɔ me no bɔ mo? Na ɔsee no sɛ yɛbɛtumi. Na Yesu see wɔn sɛ kuruwa a menom no deɛ mobɛnom na asubɔ a wɔde bɔ me no wɔde bɛbɔ mo. Na me nifa ne me benkum tena deɛ ɛnyɛ me deɛ sɛdeɛ mede bɛma na wɔde bɛma wɔn a wɔasiesie ama wɔn. Na edu no tee no Yakubu ne Yohane asɛm no anyɛ wɔn abodwo. Na Yesu frɛ wɔn bae see wɔn sɛ monim sɛ wɔn a wɔbu wɔn sɛ wɔdi wiase amaaman soɔ no di wɔn so sɛ awuranom na wɔn mu akɛseɛ nso di wɔn so tumi. Nanso ɛnte saa mumu na obiara a ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ mumu kɛseɛ no ɔbɛyɛ somfoɔ na obiara a ɔpɛ sɛ ɔbɛdi mu kan no ɔbɛyɛ mu nyinaa akoa. Na onipa ba no nso amma sɛ wɔn som no na ɔbɛsomee na ɔde ne kra ayɛ agyedeɛ ama nipa pii. Woduru Yeriko na ɔne n'asuafoɔ no ne nkurɔfokuo bebree refiri Yeriko akorɔ no. Na Timeo ba Batimeo onifrani no te nkwankyɛn resrɛsrɛ adeɛ. Na wɔtee sɛ ɛyɛ Yesu Nasareni no ofitin aseɛ teɛ mu sɛ Dawidi ba Yesu humemɔbɔ. Na nipa pii ka n'anim sɛ ɔmmua n'ano. Nanso ɔno deɛ ɔkɔ so teateɛ mu dendenden sɛ Dawidi ba humemɔbɔ. Na Yesu gyina kaa sɛ momfrɛ no. Na wɔfrɛ onifrani no see no sɛ Maabo ntɔɔyɛm sɔre ɔfrɛ o. Na ɔtoo ne ntoma gui sɔre baa Yesu nkyɛn. Yesu see ne sɛ ɛdeɛ na wopɛ sɛ meyɔ me ma wo? Na onifrani no see no sɛ Rabuni mepɛ sɛ mehu adeɛ. Na Yesu see no sɛ kɔ wo gyidi agye wo. Na ntɛm ara wohunu adeɛ na wodi n'akyi ɔkwaa no so. Marko Asempa Tidu baako. Na ɔbɛn Yerusalem Bethfagi ne Betania wɔ ɛngo pepɔ ho no. Ɔsoma n'asuafoɔ no mu mmienu. Na wɔsee wɔn sɛ monkɔ akura ɛda mo anim no ase na muduru hɔ pɛ a mobɛhunu afurumu ba a wasa no homa a onipa biara ntena ne so da. Monsane no mfa no mmra. Na so obisi mu sɛ adɛn na moyɔ yeye a monka sɛ ne ho hia Awurade na ntɛm ara ɔbɛma wɔde no aba ha. Na okohunu afurumu ba no sɛ ɔsa ɛpono ano wɔ mfikyiri abɔntene na ɔsanee no. Na wɔn a wɔgyina hɔ no mu bi see wɔn sɛ moresane afurumu ba no ayɛ deɛn? Na obua wɔn sɛ deɛ Yesu kae no na wɔmaa wɔn kwan. Na ɔde afurumu ba no brɛɛ Yesu na ɔde wɔn ntoma guu ne so na ɔtenaa ne so. Na nnipa bebree de wɔn ntoma sesɛɛ wɔ kwaa no so. Ebinom twitwaa nnuaman firi mfuo mu de sesɛɛ wɔ kwaa no so. Na wɔn a wɔdi animu ne wɔn a wɔdi akyire teɛ mu sɛ,
Nhyira ne yɛn agya David ahenni a ɛreba no. Nhyira na wɔ sorosoro. Na wɔhyɛne Yerusalem kɔ asɔrefie. Na wɔhwɛɛ nneɛma nyinaa na adeɛ resa no. Wɔne dumienu ne firi kɔ Betania. Na adeɛ kyee a ofiri Betania reba no, ɛkɔm die no. Na ohunu brodoma bi wɔ akyiri sɛ ahaha wɔ so no. Ɔkɔɔ hɔ sɛ ebia obehunu biribi wɔ so anaa. Na oduru hɔ no, wɔanhunu hwee sɛ ahaha nko ara. Ɛfiri sɛ na brodoma brɛ nnuri. Na obua se brodoma ne sɛ obiara renni wo so aba bio da. Na asuafoɔ no tee. Na oduru Jerusalem. Na ɔkɔhyɛne asɔrefie mu no. Ofiti aseɛ pamo wɔn a wɔtɔn ne wɔn a wɔtɔ adeɛ asɔrefie hɔ. Na obutu sikasesafoɔ apono ne wɔn a wɔtɔn mmorɔnoma nkonnwa. Na wɔamma kwan ama obiara ansoa adeɛ amfa asɔrefie hɔ. Na wɔkyerɛkyerɛ sie wɔn sɛ wɔntwerɛ sɛ wɔbɛfrɛ me fie asɔrefie amamama nyinaa. Na mode ayɛ adwotwafoɔ bɔn. Na asɔfo mpanin ne atwerɛfoɔ no tee. Wɔhwehwɛ sɛ deɛ obeku no. Anso na usuro no. Ɛfiri sɛ na ne nkyerɛkyerɛ yɛ nkurɔfo kuro ni nyinaa nwanwa. Na adeɛ ɛsaeɛ no, ofiri kurom hɔ. Na anɔpatutu a ɔretwa mu no, ohunu sɛ brodoma no awu firi ne nhini ase. Na Petro kae sie ne sɛ, Rabbi, hwɛ, brodoma a wodome no awu. Na Yesu bua see wɔn sɛ, munya Nyankopɔn mu gyidie. Na nokora mese mo sɛ obiara ɔbɛsɛ bipo yi sɛ ma wo ho so kɔhwe apu mu na ɔnyɛ kyinye n'akoma mu na ɔbɛgye adi sɛ deɛ ɔka no bɛbɔ mu no ɛbɛyɛ hɔ ama no. Yɛyi nti mese mo sɛ adeɛ biara a mobɛsrɛ no mo mpaebɔ mu no munyini sɛ mubenya na ɛbɛyɛ hɔ ama mo. Na sɛ mugyina hɔ ɔbɔ mpae a na mo wɔ biribi tia obi a momfa mfiri no na mo agya wɔ soro no nso de mo mfomsoɔ afiri mu. Na sɛ moamfa mfiri a mo agya wɔ soro no remfa mo mfomsoɔ mfiri mu. Na wɔba Yerusalem bio. Na ɔnenam asɔrefie no, asɔfo mpanin ne atwerɛfoɔ ne mpanimfoɔ ne baa ne nkyɛn. Na wɔsee no sɛ, tumi bɛn na wode yɔ nneɔma yi? Anaasɛ why no ma utumi sɛ yɛyɛinum? Na Yesu see wɔn sɛ, mebisa mo asɛm biako na mummua me. Na mɛkyerɛ mo tumi ko a mede me yɛ yɛinum. Yohane asubɔ no ɛfiri soro anaasɛ ɛfiri nipa? Mummua me. Na wɔdwendwene kekaa wɔn mu sɛ, sɛ yɛka sɛ ɛfiri soro a ɔbɛka sɛ ɛne ɛdeɛn nti na mo anyi no anyie? Anaa yɛnka sɛ ɛfiri nipa? Na wosuro nkɔfokuo no, ɛfiri sɛ na nipa nyinaa bu Yohane sɛ wɔyɛ odiyifoɔ ampa. Na wobua se Yesu sɛ, yɛnim. Na Yesu se, me nso merenka tumi ko a mede me yɔ yɛinum nkyerɛ mo. Marko asɛmpa ti dumienu. Na ofiti aseɛ nam mebuo mu kasa kyerɛ wɔn sɛ, onipa bi yɛ bobeturo na wɔde ho ban hyiae. Na otuu mu nsakyi amana. Na otuu mu abantentene. Na wɔde fam akuafoɔ bi. Na ogya hɔ kɔɔ baabi. Na bere no duruiɛ no, ɔsoma akoakɔ akuafoɔ no nkyɛn sɛ ɔnkɔgye bobeturo mu aduaba no bi akuafoɔ no hɔ. Na ɔfaa no hwee no maa no nam nsansa kɔe. Na bio ɔsoma akwa foforɔ bi kɔɔ wɔn nkyɛn. Na ɔno nso wɔbobɔɔ n'afɛ gu n'anim ase. Na ɔsoma ɔfoforɔ. Na ɔno deɛ wɔkum no. Ɛne afoforɔ pii nso. Na wɔhwee binom na wɔkum binom. Nanso na aka no ɔbaako. Ne ba a ɔdɔ no. Na akyire yi ɔsoma ɔno nso kɔɔ wɔn nkyɛn sɛ wɔbɛfɛre me ba. Na kuafoɔ no deɛ wɔsesee wɔn ho sɛ ɔdedifoɔ nini mommra me yɛnku no na agyapadeɛ no ayɛ yɛn dea.
na ɔfaa no kum no twee no firi boboturo mu hɔ too no twene ɛdeɛ na boboturo no wura no bɛyɔ ɔbɛba bɛsɛe kuafoɔ no na ɔde boboturo no ama afoforo ɛnso monkenkane atwerɛ yi pɛn sɛ ɛboa abantofoɔ apoɔ no ɛno ara na abɛyɛ ɔdaa no ntweasotiboɔ Awurade na ɔma yɛ baayɛ na nwanwa yɛn ani so na ɔhwehwɛ sɛ wɔkye no nanso na wosuro nkurɔfokuo no na wohunu sɛ ɛbaa wobu yɛ no wɔne wɔn na ogyaa ne hɔ sii mu kɔe na wɔsoma Farisifoɔ ne Helodifoɔ no mu bi baa ne nkyɛn sɛ wɔmɛpɛ n'asɛm na ɔbaeɛ no ɔsee no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ yɛnim sɛ woyɛ ɔnokwafo na wonhwehwɛ biribi mfiri obi hɔ na wonhwehwɛ nnipa nim na wokyerɛkyerɛ Nyankopɔn kwan nokorɛ mu ɛwɔ ho kwan sɛ oyi toɔ ma Kaesare anaasɛ wonyi yɛntua anaasɛ yɛntua na wohunu wɔn nya atwom no wɔsee wɔn sɛ adɛnti na mosɔ me hwɛ momfa denare bi mmerɛ me na menhwɛ na wɔde bae na wɔsee wɔn sɛ mamfɔniri ne atwerɛni na wɔsee no sɛ Kaesare dea na Yesu bua see wɔn sɛ ɛneɛ momfa Kaesare deɛ ma Kaesare na momfa Nyankopɔn deɛ ma Onyankopɔn na ne ho yɛɛ wɔn nwanwa na Sadukifoɔ a wɔka sɛ owusɔre ni hɔ no baa ne nkyɛn bebisaa no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ Mose twerɛ maa yɛn sɛ sɛ obi nua wu na wogya yere na wɔanya ma ne nua nware ne yere no na ɔnwoma ma ne nua no nso anuanom baasɔ tena ase na deɛ odi kan no ware yere na owui no wɔanya ma na deɛ ɔtɔ so mmienu no ware no na owui na ɔno nso wɔanya ma na deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no nso saara nti nnipa nson no nyinaa ware no na wɔanya ma na wɔn nyinaa akyiri no ɔbaa no nso wui na enti owusɔre mu no sɛ onya sɔre a wɔn mu hwan na ɔbɛyɛ ne yere ɛfiri sɛ nnipa nson no ware no ɛnyɛ nim a monim atwerɛsɛm ne Nyankopɔn ahoɔden nti na mofom yi na wonya sɔre firi awufoɔ mu a wɔnware nso wɔmma awadeɛ na wɔte sɛ abɔfoɔ wɔ soro na ɛfa awufoɔ nyane ho deɛ monkenkane no Mose nwoma mu wɔ wira ho sɛdeɛ Nyankopɔn see no sɛ mene Abraham Nyankopɔn ne Isak Nyankopɔn ɛne Yakob Nyankopɔn no ɔnyɛ awufoɔ Nyankopɔn na mmom ateasefoɔ Nyankopɔn na mo deɛ mofom pii na atwerɛfoɔ no mu baako a wɔtee sɛ ɔregye akyinyeɛ na wohunu sɛ wabua wɔn yie no ba bebisaa no sɛ mmaransɛm a ɛdi ne nyinaa kan ne deɛ wɔ he na Yesu buaa no sɛ deɛ ɛdi mmaransɛm no nyinaa kan ne Israel tie Awurade yɛ Nyankopɔn yɛ Awurade koro na dɔ Awurade wo Nyankopɔn firi wakoma nyinaa mu ne wo kra nyinaa mu ne wadwene nyinaa mu ne wahoɔden nyinaa mu na deɛ ɛtɔ so mmienu ne dɔ wo nyɔnko sɛ wo ho mmaransɛm biara nni hɔ a ɛkyɛ yinom na wɔtwerɛfoɔ no see no sɛ wie kyerɛkyerɛfoɔ waka nokware sɛ Onyankopɔn yɛ baako na obiara nni hɔ sɛ ɔno nko ara na sɛ wobɛdɔ no afiri akoma nyinaa ne nteaseɛ nyinaa ne ahoɔden nyinaa mu na wobɛdɔ wo yɔnko sɛ wo ho sene ɔhye afɔdeɛ ne mogya afɔdeɛ nyinaa na Yesu hunu sɛ wabua no nyansɛm no ɔsee no sɛ wo ne Nyankopɔn ahenni ntam kwan nware na obi antumi ammisa no asɛm biara bio na Yesu rekyerɛkyerɛ wɔ asɔrefie no wɔkaa sɛ adɛn na atwerɛfoɔ no ka sɛ Kristo yɛ David ba na David no ara nam honhom kronkron mu kaa sɛ Awurade sii me wura sɛ tena me nifa kosi sɛ mede w'atamfo bɛyɛ wo nan ntiasoɔ David no ara afrɛ no owura na ɛyɛ dɛn na ɔbɛyɛ ne ba na nkurɔfoɔ pii no ara de anigye tiee no na ɔsee wɔn ne nkyerɛkyerɛ mu sɛ monhwɛ yie
wo atwerɛfoɔ a wɔpɛ ntaade atentene mu nanteɛ ɛne edwase nkyia ne mpanyimfoɔ nkonya hyia dan mu ne mpanyimfoɔ tenabrɛ adidi ase ho wɔn na wɔmene akunafoɔ adan na wɔbɔ mpaeɛ atentene kyerɛ yenum na wɔbɛnya afɔbu a ɛboro so Yesu kɔtena adaka anim no ɔhwɛ sɛdeɛ nkurɔfoɔ no de sika regu adaka no mu na adefo pii de bebree begu mu na ɔbaa kunafoɔ hiani bi nso bae na ɔde ntampo mienu a ɛbɛyɛ ban begu mu na ɔfrɛ n'asuafoɔ ne bae sie wɔn sɛ nokora mesem sɛ okunafoɔ hiani de deɛ ɛdɔɔso abegu mu sene wɔn a wɔde bia begu ɛto adaka yi mu nyinaa na wɔn nyinaa firi deɛ wɔwɔ na abu wɔn so no mu na wɔde bia begu mu na oyi deɛ ofiri ne hia mu de deɛ ɔwɔ nyinaa na deɛ nyinaa na wɔde abegu mu Marko Asempa Tidumiensa. Na ɔrefiri asɔrefie hɔ no n'asuafoɔ no mu baako see no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ hwɛ aboɔ bi ne aban bi na Yesu see no sɛ wɔhunu aban akɛseɛ yi wɔrenya ɔboɔ so a wɔrenwiri ngu fam na wɔte ngo bepɔ so asɔrefie ntentensoɔ no Petro ne Yakubu ne Yohani ne Andrea bisaa no wɔn nkyɛn sɛ kyerɛ yɛn ɛbrɛ ko a yenum bɛyɛ hɔ na yenum nyinaa ɛbɛbɛ mu a ɛho nsɛnkyerɛnneɛ ne deɛn na Yesu fiti aseɛ see wɔn sɛ monhwɛ na obi a naada mo nipa bebree bɛba me din mu abɛka sɛ mene no na wabɛdaadaa nipa pii na sɛ mote ɔko ne akosɛm a momama akoma ntutu ne twa sɛ ɛba nanso na awie no nya nuri na ɔman bɛsɔre ɔman so na ahenni asɔre ahenni so na asase wosoɔ bɛba meamea na ɛkɔm bɛba yenum ne awoko yi a mfiti aseɛ na mo deɛ monhwɛ mo ho yie na wɔbɛyi mu ama mpanyimfoɔ badwa na wahwɛ mo hyiadan mu na menti wɔde mo bɛgyina amradofoɔ ne ahemfo anim na di adanse akyerɛ wɔn na etwa sɛ wɔka asɛmpa no kyerɛ amanaman nyinaa kane na sɛ wɔde mo kɔ akɔyi mu ama a monwenwene deɛ mobɛka ho ansa na deɛ wɔde bɛma mo ɛdɔn no ara mu no ɛno na monka na ɛnyɛ mo na mokasa na ɛyɛ honhom kronkron no na onua bɛyi onua ama owuo na ɛgya yi ɔba ama na ma sɔre awofoɔ so na wama wakum wɔn na medi nti nipa nyinaa bɛtane mo na deɛ obɛgyina koduru awieɛ no ɔno na wɔbɛgye no na sɛ muhunu akyiwadeɛ a ɛbɔ man no sɛ ɛgyina faako a ɛnsɛ no a deɛ ɔkenkan no ma no nte aseɛ ɛno na ma wɔn a wɔwɔ Yudea no nwane nkɔ mmepɔ soɔ na deɛ ɔwɔ ɔdan atifi no nsane ma fam nanso ɔnhyɛ ne mu mmafa biribi ne fie na deɛ ɔwɔ afuo mu no nsane n'akyi mmafa ne ntoma na wɔn a wɔafa afuro ɛne wɔn a wɔma nufoɔ nna no mu no nnue na mommɔ mpaeɛ na ama awɔbere mu ne nna no bɛyɛ ahohiahia a ɛfiri Nyankopɔn adebɔ no mfiti aseɛ de bɛduru nnɛ ɛma saa da nanso ɛremma saa bio na sɛ Awurade ɛntwa n'ano so a anka wɔrenye ɔhonam biara nkwa na wɔn a wɔyi wɔn a wɔyii wɔn no nti wɔtwa n'ano so na ɛno na sɛ obi se mo sɛ hwɛ Kristo wɔ ha anaasɛ hwɛ ɔwɔ ha a monyi ni na Kristo atorofoɔ ne adiyifoɔ atorofoɔ bɛsɔre na wɔabɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ na sɛ bɛtumi a wɔbɛdaadaa wɔn a wɔyi wɔn no mpo na mo deɛ monhwɛ yie maka ne nyinaa makyerɛ mo dada ne nna no mu ahohiahia no akyiri no owia bɛduru sum na ɔsrane renhyerɛn na ɔsoro nsoroma bɛtutu ahwe fam na ɔsoro ahoɔden awoso
no ne na wobɛhunu onipa ba no sɛ ɔde tumi kɛseɛ ne animuonyam reba mununkum mu ɛno na ɔbɛsoma n'abɔfoɔ na wakɔboaboa wɔn a wɔyi wɔn no ano afiri mframa nan no mu ɛfiri asase ano kɔpem ɔsoro ano munsua borɔdɔma ho bɛ no sɛ ne ma nya yɛ frɔmfrɔm na ɛreyiyi ahan a na munim sɛ ahuhuru bere abɛn saa ara na mo nso sɛ muhunu sɛ yeinom yɛ a muhunu sɛ abɛn na aduru apona no nokorɛ mese mo sɛ awoɔ ntoatoasoɔ yi rentwam gye sɛ yeinom nyinaa aba ansa ɔsoro ne asase bɛtwam na me nsɛm deɛ rentwam da na ɛda no ne dɔn no deɛ obi nnim abɔfoɔ a wɔwɔ ɔsoro no nso nnim ɔba no nso nnim gye agya no monhwɛ yie monwɛn na mommɔ mpaeɛ na monnim ɛda ko a ɛberɛ no duru ɛte sɛ onipa bi a watu kwan agya ne fie na wama ne nkoa tumi na wama wɔn nyinaa wɔn adwuma maako maako na wahyɛ ɔpona no hwɛfoɔ sɛ ɔnwɛn enti monwɛn na monnim da ko a efie wura no bɛba anadwofa anaa ɔdasuom anaa akɔkɔbɔneyɛ anaa anɔpa na wɔamefiri mu mpofiri mu a mehu sɛ mo adeda na deɛ mesi mu yi meka me kyerɛ nnipa nyinaa monwɛn Marko Asempa Tidunan. Na aka nanu na atwam ni apiti afahyɛ aduro no. Asɔfo mpanin ne atwerɛfoɔ no hwehwɛ sɛ deɛ ɔbɛyɛ akye no nyansa mu. Na waku no. Na wɔka sɛ enya afahyɛ no mu na basabasa ya amɔɔman no. Na ɔwɔ Betania Simon kwatani fie na wɔte adidiye no. Ɔbaa bi a okura srade hwam to a nguhwe hwam a ne boa yɛ dene wɔ mu bae na wɔbɔ toa no hwie gu ne mpampam na ebinom wɔ hɔ a anya wɔn abodo wɔ wɔn mu na wɔka sɛ ɔsɛe nguhwehwam yi yɛ dɛn anka wobetumi atɔn nguhwehwam yi agye bɛboro denare 300 na wɔde ama ahiafoɔ na wɔnwiinwii tia no na Yesu ka sɛ munya no adan na mo ha no wayɛ me ho adwuma pa na mo wɔ hiafoɔ mo nkyɛn daa na da biara a mopɛ no mutumi yɛ wɔn yie na me deɛ munni me daa wayɛ deɛ wobɛtumi wadi kan asra me nipadua ama me sie da nokorɛ me se mo sɛ wiase baabiara a wɔbɛka asɛmpa yi no deɛ ɔbɛyɛ adwo yi nso wɔbɛka de ayɛ no nkaeɛ na Yuda Iskariot dumienu no mu baako si mu kɔ asɔfo mpanin no nkyɛn sɛ obeyi no ama wɔn na wɔtee no ɛyɛ wɔn anigye na wɔhyɛ ne bɔ sɛ wɔbɛma ne sika bi na wɔhwehwɛ sɛ deɛ obenya kwan yi no ama ɛbrɛ a ɛsɛ mu na piti da edi kan a wokum twam dwaa no esuafoɔ no see no sɛ ɛhe na wopɛ sɛ yɛkɔsiesie ma wokɔdi twam no na ɔsoma n'asuafoɔ no mu mmienu na wɔsee wɔn sɛ monkɔ kuro no mu na onipa bi a ɔso ahina bɛhyia mo muni n'akyi na faako ɔbɛhyɛ ne no monsi efie wura no sɛ kyerɛkyerɛfoɔ no se ɛhe na ahɔhodan a me ne m'asuafoɔ bɛdi mu twam no wɔ na ɔno a bɛkyerɛ mo abansoro asa kɛseɛ bi a wahyehyɛ mu na wasiesie mu ɛhɔ na monsiesie twam no ma yɛn na asuafoɔ no sii mu kɔe na woduru kuro no mu no wohunu sɛ deɛ ɔka kyerɛ wɔn no na osiesie twam no na eduru anwummerɛ no oni dumienu ne bae na wɔte hɔ redidie no Yesu ka sɛ nokorɛ mese mo sɛ mo a mo ne me didie yi mu baako bɛyi me ama na wɔn werɛ hoe na ofiti aseɛ bisabisa no maako maako sɛ ɛyɛ me na wɔse wɔn sɛ ɛyɛ dumienu no mu baako a wɔne me to nsa ayowa mu onipa ba no rekɔ sɛdeɛ watwerɛ no ho deɛ
nanso onipa a obeyi onipa ba no ama no nwie sɛ wanwo saa nipa no a anka ɛyɛ no na orididie no Yesu fa pan no hyira so bubui na wɔde ma wɔn ka sɛ monye yei ne me honam na wɔfa kuruwa no daase de ma wɔn na wɔn nyinaa nom bi na wɔse wɔn sɛ yei ne me mogya a ɛyɛ apam foforo no mogya a nipa bebree nti wɔrehwie aguo nokorɛ mesem sɛ merenom bobe aba no bibio ebɛkɔ akosi da a menom no foforo Nyankopɔn ahenni mu na wɔtoo ayɛyi adwom no wɔfiri adi kɔɔ ngo pepɔ so ɛna Yesu see wɔn sɛ mo nyinaa ɛbɛyɛ mo suntidua ɛfiri sɛ wɔatwerɛ sɛ mɛbɔ odwanhwɛfoɔ no na nnwan no abɔ apete na mewusɔre akyiri no medi mo anim makɔ Galilea na Petro see no sɛ sɛ bɛyɛ wɔn nyinaa suntidua mpo a medeɛ ɛnyɛ me suntidua na Yesu see no sɛ nokorɛ mese wo sɛ ɛna anadwo yi akokɔ remmɔ mpiri no na wapaa me mprɛnsa na ɔno deɛ ɔkasa anibere so sɛ sɛ ɛsɛ sɛ me ne wuwuo mpo a merempa wo da na saa na wɔn nyinaa nso kaayɛ na oduru baabi a wɔfrɛ hɔ Getsemani na wɔse n'asuafoɔ ne sɛ montena ha amekɔbɔ mpaeɛ ansa na wɔfa Petro ne Yakubu ne Yohane kaa ne ho na ne ho firi ase dwirii no na ne ho yiraa no na wɔse wɔn sɛ awerɛhoa hyɛ me kra so de kɔwuo mu montena ha monwɛn na wɔkɔɔ n'anim kakra kɔbutu fam na ɔbɔ mpaeɛ sɛ betumi a dɔn no nsan ne ho nkɔ na wɔkaa sɛ Aba Agya utumi nneɔma nyinaa yɔ yikuruwa yi firi me ho kɔ nanso ɛnyɛ deɛ mepɛ na deɛ wopɛ na ɔba behunu wɔn sɛ wada na wɔsii Petro sɛ Simon wada wantumi anwɛ dɔnhwereɛ biako monwɛn na mommɔ mpaeɛ na moankɔ sohwɛ mu honhom pɛdeɛ na honam na ɛyɛ mmerɛ na wosii mu bio kɔbɔɔ mpaeɛ ka asɛm korɔ no ara na wɔsan behunu wɔn sɛ wada bio na wɔn ani twa so na wɔnhunu deɛ ɔmfa mmua no na ɔbaa ne mprɛnsa so na wɔsee wɔn sɛ afei deɛ mona na monhome adɔɔso dɔn no adu hwɛ oyiwa nipa ba no ahyɛ nebɔnyɛfoɔ nsa monsɔre ma yɛnkɔ pɛ deɛ ɔreyi miama no abɛn na amono mu hɔ ara ogu so rekasa no Yuda dumienu no mu baako bae na nkurɔfokuro bebree a okurokura nkrantɛ ne mmaa firi asɔfoɔ mpanin ne atwerɛfoɔ ne mpanimfoɔ no nkyɛn ka ne ho na deɛ oyii no maaeɛ no ama wɔn nsɛnkyerɛnne sɛ deɛ mɛfi n'ano no ɔne no monkye no na monhwɛ ne yie mfa no nkɔ na oduru yi no ntɛm ara na wɔbaa ne nkyɛn bɛkaa sɛ Rabbi na wɔfee n'ano na wɔde wɔn nsa kɔsɔɔ ne mu kyerɛ no na wɔn a na wɔgyina hɔ no mu baako twee ne nkrantɛ de bɔɔ ɔsɔfopanin akoa twaa n'aso na Yesu bua see wɔn sɛ mo aba sɛdeɛ moreba odwitwafoɔ so de nkrantɛ ne ma ɛbɛkye me daa mewɔ mo nkyɛn asɔrofie kyerɛkyerɛ no moankye me na sɛdeɛ twerɛsɛm no bɛbɛ mu ntira na wɔn nyinaa gyaa ne ho dwanee na aberanteɛ bi a ofiri anwurade akata ne dagya soɔ dii n'akyi na wɔkyere no na wogyaa anwura no firi wɔn nsa de adagya dwanee na wɔde Yesu kɔɔ ɔsɔfopanin no nkyɛn na asɔfo mpanin ne mpanimfoɔ ne atwerɛfoɔ no nyinaa behyiae na Petro dii n'akyi wɔ akyirikyirikyiri koduru ɔsɔfopanin no aban mu na wɔne asɔmfo no kɔtenaa hɔ too gya na asɔfo mpanin ne badwafoɔ no nyinaa hwehwɛɛ Yesu ho adanseɛ pɛɛ sɛ oku no nanso wɔanya bi
na nipa pii di adansekunu mu tia no nanso wɔn adanseɛ no ɛnhyia na ebinom sɔre di adansekunu mu tia no sɛ yɛate sɛ wɔka sɛ medua sɔnda ɔde nsa wei na nansɛ mu mɛto bia wamfa nsa anwɔ na ɛno ho mpo adanseɛ no ɛnhyia na ɔsɔfo panyin no sɔre gyina mfimfini bisaa Yesu sɛ wummoa bi ɛdeɛ ho na yɛnum redi adanseɛ tia wɔ yi nanso ɔmmua n'ano na wɔammua bi na ɔsɔfo panyin no bisaa no bio na ɔsee no sɛ woni Kristo no deɛ wɔahyira no no ba no anaa na Yesu kaa sɛ mene no na mobɛhunu onipa ba no sɛ ɔte tumi nifa na ɔreba ɔsoro mununkum mu na ɔsɔfo panyin no sunsun anantadeɛ mu kaa sɛ ɛdeɛ nhia ne hia yɛ adansefo bio mo ate n'abususɛm no modwene sɛn na wɔn nyinaa bu no fɔ sɛ ɛsɛ sɛ wɔwu na ebinom fiti aseɛ hanam ntasuo gu ne so na ɔkata n'ani na ɔbobɔɔ no akuturuku na wɔsee no sɛ hyɛ nkɔm na asɔmfo no bobɔɔ no asotoro na Petro wɔ fam adi hɔ no ɔsɔfo panyin no ma awa mu baako bae na ohunu Petro sɛ ɔretu gya no ɔhwɛ ne han kaa sɛ Woso ni Nazarene Yesu no nenam na wɔsane sɛ minim na minti dia wo kan ya simpo na ofiri adi kɔ ntwerɛnɛw mu na akokɔ bɔne na abaawa no hunu ne bio na ofiti aseɛ ka kyerɛ wɔn a wɔgyina hɔ no sɛ Oyi fra wɔ mu bi na ɔsane bio na ɛkyɛre kakra no wɔn a wɔgyina hɔ no ka kyerɛ Petro bio sɛ ampa wofra wɔ mu efisɛ woyɛ Galileani na ofiti aseɛ di nse na ɔkeka ntam sɛ minim onipa a mo ka no ho asɛm yi na murum hɔ ara na akokɔ bɔne ne mpire no so na Petro kae asɛm a Yesu ka kyerɛ no sɛ akokɔ remmɔ mpire no na wapaa me mprɛnsa na ɔdwene ho no osui Marko asempa tidunum na ntɛm ara ɛrekɔ anɔpa no asɔfo mpanyin ne atwerɛfoɔ ne badwafoɔ ne nyinaa kɔ agyina na ɔkyekyere Yesu de ne kɔhyɛ Pilato nsa na Pilato bisaa no sɛ woni Yudafoɔ hene no anaa na obua see no sɛ wo na woreka na asɔfo mpanyin no totoo n'ano pii na Pilato bisaa ne bio sɛ wummua hwee hwensɛm pii a ɔka gu so yi na Yesu ammua hwee bio na ɛyɛ Pilato nwanwa nso daa afahyɛ no mu no ogyae odeduani baako a wɔsrɛ no ma wɔn na obi wɔ hɔ a wɔfrɛ no Baraba wagu no ne wɔn a wasɔle ati aban a wadi awu basabasa no mu no mpokyerɛ na nkurɔfokuo no kɔ fiti aseɛ srɛ no sɛ wɔnyɛ sɛdeɛ wɔyɛ ma wɔn daa no na Pilato bua see wɔn sɛ wopɛ sɛ megyaa Yudafoɔ hene no mema mo na ohunu sɛ ne tanti na asɔfo mpanyin no yie no maahe na asɔfo mpanyin no hwanya nkurɔfokuo no mu sɛ wɔma wɔnya Barnaba mmom ma wɔn na Pilato bua see wɔn sɛ ɛdeɛ na mopɛ sɛ meyɛ deɛ mofrɛ no Yudafoɔ hene no na wɔteɛ mu bio sɛ na Pilato ka kyerɛ wɔn sɛ adɛn bɔne bɛn no ayɔ na wɔteɛ mu denden sɛ na Pilato pɛɛ sɛ ɔsɔ nkurɔfoɔ no ani nti wɔgyae Baraba maa wɔn na Yesu deɛ ɔhwee ne mpire no wɔyii ne maa wɔn sɛ wɔnkɔbɔ n'asɛnnua mu na asraafoɔ no de no kɔɔ amrado aban no adi hɔ na ɔfrɛɛ asraafoɔ kuro no nyinaa hyiae na wɔhyɛɛ no atadeɛ kɔkɔɔ bi na wɔnwene nkasɛa bɔtire bɔɔ no na ofiti aseɛ kyiaa no sɛ mo Yudafoɔ hene na ɔde damire pae n'apampam na ɔtotoo ntasuo guu ne so na oguu nkotodwe sɔree no na owie ne ho agorodua no oyii atadeɛ kɔkɔɔ no de ɔno ara n'atadeɛ hyɛɛ no
na wɔde no kɔɔ sɛ wɔrekɔbɔ no asɛnnua mu. Na ɔhyɛ Simon Kileni bi a ofiri afuo mu retwa mu a ɔyɛ Alexandro ne Rufo agya sɛ ɔnsoɔ n'asɛnnua no. Na ɔde no kɔduru baabi a wɔfrɛ no Golgota. Ne nkyerɛaseɛ ne ne tiri so. Na ɔmaa no nsa a wɔde aduhwam afra mu nanso waanye. Na wɔbɔɔ no asɛnnua mu. Na ɔkyekyɛɛ ne ntaadeɛ mu twe so ntonto hwehwɛɛ deɛ ɛbɛyɛ obiara deɛ. Na ɛyɛ ɛdɔne a ɛtɔ so mmiɛnsa mu na ɔbɔɔ no asɛnnua mu. Na ɔtwerɛɛ afɔdisɛm no wɔ atifi sɛ Yudafoɔ hene. Na wɔsɛne akwamukafoɔ baanu kaa ne ho, ɔbaako wɔ ne nifa na ɔbaako wɔ ne benkum. Na atwerɛsɛm a ɛse wakan no afra amumuyɔfoɔ mu no baa mu. Na wɔn a wɔtwa mu no ka abususɛm tia no. Wɔsuu wɔn ti ka sɛ, Ao, wo a wodwiri asɔredan na wosi no nansa ni. Gye wo ho na firi asɛnnua no so si fam. Saa ara na asɔfo mpanin ne atwerɛfoɔ no goroo ne ho sɛ, ɔkyi ebinom ontumi nyi ne ho. Afei ma Kristo Israel no mfiri asɛnnua no so nsi fam. Yɛnhunu yɛnyini. Na wɔn a wɔbɔɔ wɔn ne no asɛnnua mu no nso yɛɛ no. Na dɔne a ɛtɔ so 6 no duruiɛ no, esum duru asase no nyinaa so, kosii dɔne a ɛtɔ so 9. Na dɔne a ɛtɔ so 9 no mu no, Yesu de ne kɛseɛ bɔɔ mu sɛ, Eli, Eli, lama sabaktani. A nkyerɛaseɛ ne, Me Nyankopɔn, adɛn na wapaa me yi? Na wɔn a wɔgyina hɔ no teeɛ no, wɔkaa sɛ, Hwɛ, ɔfrɛ Elia. Na ɔbaako tu mmirika de sapɔ kɔbɔɔ nsakekakeka bi mu, de tuaa damire ano, de maa no nomoi, kaa sɛ, Munnyae ma yɛnhwɛ sɛ Elia bɛba abɛyi no asi fam anaa. Na Yesu de ne kɛseɛ teɛ mu no, owui. Na ntoma etwa asɔredan mu no mu ti mmienu firi soro besi fam. Na asraafoɔ ɔha so panin a wogyina n'anim ntentensoɔ no huu sɛ wɔteɛ mu saa na owui no, wɔkaa sɛ, Ampa ara onipa yi yɛ Nyankopɔn ba. Maa bi nso wɔ hɔ a na wogyina akyirikyiri rehwɛ. Na Maria Magdalene nso ne Yakubu kumaa ne Yose na Maria ne Salome ka ho. Wɔn nso wɔwɔ Galilea no, wodii n'akyi na wɔsom no. Ne maa afoforo pii a wɔne no baa Yerusalem no. Na enye duru anwummerɛ na ɛyɛ ahosiesie da a ɛne da a edi homeda anim ne nti, Yosef a ofiri Alimatia, ɔbadwani a ɔwɔ din a ɔno nso retwɛ Nyankopɔn henniɛ no, de akokoduro kɔ Pilato nkyɛn kɔsrɛ Yesu amu no. Na Pilato adwene mu yɛ ne naa, ɛfiri sɛ na onim sɛ wawu ampa anaa. Na wɔfrɛ asraafoɔ ɔha so panin no bisaa ne sɛ, owuyɛ akyɛ anaa. Na asraafoɔ ɔha so panin no bɛsee no no, ɔde amu no kyɛɛ Yosef. Na ɔtɔɔ nwera bi, na oyii no de nwera no kyekyeree ne ho. Na ɔde no kɔtoo ɛda a wɔtwa no ɔbotan bi mu. Na omunii ɛboɔ hinii ɛda no ano. Na Maria Magdalene ne Maria Yose ne na hwɛɛ faako a ɔde no tooyɛ. Marko Asɛmpa ti 16. Na homeda no twaa mu no, Maria Magdalene ne Yakubu ne na Maria ne Salome tɔɔ nnuhwam sɛ wɔde reba abɛsra no. Na da a edi na wɔtwe kan anɔpahema, wɔbaa ɛda no so, na owia apue. Na wɔsesee wɔn ho sɛ, Hwan na obemuni ɛboɔ no afiri ɛda no ano ama yɛn? Na ɔmaa wɔn ani so no, ohunu sɛ ɔboɔ no amuni, na ɛso kokroo. Na ɔkɔɔ ɛda no mu no, ohunu aberanteɛ bi sɛ ɔte nifa so, hyɛ atade tenten fitaa, na ɔbɔɔ birim. Na ɔsee wɔn sɛ, Mommɔ birim.
mohwehwɛ Yesu Nazarene a ɔbɔ no asɛnnua mu no. Wanyane, oni ha, hwɛfaako a ɔde no toe. Na monkɔ nkɔka nkyerɛ n'asuafoɔ ne Petro sɛ, odi mo anim akɔ Galilea, ɛhɔ na mobɛhu no, sɛdeɛ ɔka kyerɛ mo no. Na ofiri adi ntɛm ara dwane firi ɛda no ho, na ahopopoɔ ne ahodwiri aka wɔn. Na wanka hwee ankyerɛ obiara, ɛfiri sɛ na osuro. Na ɔsɔre da a edi na awɔtwe kan anɔpatutuutu no, oyii ne ho adi kane kyerɛ Maria Magdalene a otu ahonhommɔne nson firi ne mu no. Na ɔkɔkɔsee wɔn a wɔne ne tenaeɛ a na wɔn werɛ ahoɔ na wɔresu no. Na wɔn deɛ wɔtee sɛ wɔte aseɛ na wɔahu no no, wɔannye ani. Yeinom akyiri no, oyii ne ho adi suban foforɔ mu kyerɛɛ wɔn mu baanu a na wɔnam rekɔ akuraa. Na wɔn nso ba bɛka kyerɛɛ nkaeɛ no, na wɔannye wɔn nso anni. Akyire yi a dubaako no te adidiɛ no, oyii ne ho adi kyerɛɛ wɔn, na wɔkaa wɔn anim, gye a wɔnyinnie no ne wɔn akomadene ho, sɛ wɔannye wɔn a wɔhunu no sɛ wasɔreɛ no annie nti. Na wɔsee wɔn sɛ, monkɔ wiase nyinaa nkɔka asɛmpa no nkyerɛ abɔdeɛ nyinaa. Deɛ ɔgyedie na wɔbɔ n'asuo no, wɔbɛgye no nkwa. Na deɛ ɔnyennie no, wɔbɛbu no fɔ. Na nsɛnkyerɛnneɛ yi bɛdi wɔn a wɔbɛgye adi akyi. Me din mu, wɔbɛtu ahonhommɔne, wɔbɛkasakasa foforɔ, wɔbɛma awɔ so. Na sɛ wɔnom adubɔne biara a, ɛrenyɛ wɔn hwee. Wɔde nsa bɛgu ayarefoɔ so ama wɔn ho ayɛ wɔn den. Na afei, Awurade Yesu ne wɔn kasa a yɛakyiri no, ɔfaa no kɔɔ soro, na ɔkɔtenaa Nyankopɔn nifa. Na wɔn deɛ, wofiri hɔ kɔkaa asɛm mmaa nyinaa, na Awurade ne wɔn yɔɔ adwuma, nam nsɛnkyerɛnneɛ a ɛka ho no so hyɛɛ asɛm no den.